ho emu bie ni ho a onyankopon edi ma nipa because ne botaa ne se de kinka ne se o se onyankopon fa nipa emfa nkame wona enam tin so one ne de adom ne ehumobro ma nipa nti wonso bo wie no nim se sa ne mani nyina ho se da bi nemum ne pa de ma Adam ne se o se edua eso aba ene nya aduane ma according to Moses nwuma edinka etiba kuni chemo ye duasa ekọ eduonu nkunu kopem eduasa no ana odi ahahan eduasa nso chese odi ahahan ema moa se nya aduane ma ho nti edua eso aba no ye kan ebi ti se a mango bofre pe anka kwadu chese aduane a onyame ankasa noa ne special efibie ni wa uso mu na udi direct miko ye nipadua no ye nyame ede de ebo ye natural nti ade ye natural no nyame sa di ma nipa nti owie no na oka se bibia me de ahye mo nsa nti mamu mfa mo nsa nka hwe nti de etosu biem susu na were hosem ni se emra Adam koti onyankopon na ode ne nsa ka edua o hye ne se mane mfa ne nsa nka no onyankopon enim nyam ni tumi a na ekata Adam ene ne ye Hawa ho no epa firi ho ndi asem onyankopon ekan a o Mose umedin kan na etimiensa ni nchichemu a eye edu de enwotwe no asem o kan ne se Adam esanse wetie wo yire ne ni okwa kodi edua a me hye wo se endie no unti de madome asase na emom no asase ne anyeme be free asase nu beba no eye nenchense ene nkase ene be fifiri amawo na emom kane no me di de edua eso aba ene de mawo ba sisi nam se ewuo abetra asase so no dia me be ka wedua ne ho ye ahan mi ne yen twi abi me hyeda na me bo ne nkakra no me pasi nyine hu ni se enka onyame hyehye ye ho se aboa bi enkwa ebe firi ne nsa anse na ye aduane ama ne nyanko aboa ebi ni ho ewuo emaye no ne nyame wotumi se obekasa aboa bi nkwa firi ne nsa anse na Adam edidi anase sibo edidi na enka nyame hyehye ye ho nti wonsi ye kenka kuteshi no se onyame mfa ne pa enkame wona wonede wonam tin so nti nyame ne bo Adam owotumi se otimi ye bibia na Genesis nso no aedi nkan no eti baako ni nchichemu a eye nan no enu so ma yete ase se onyame bo ade nyina no ohun se ye na ye papa nti nhihye onyame de ma Adam ni nyina ohun se papa eno de ma nipa nti nipa eye bone no kra ewie ye no de edi kan first step nipa no odi edua eso aba ena di ma nipa na enam nka wanfa han nka because na yare ni owuo mai owuo ba ye nso so kra no na that time na aboa timiwu eso still onyankopon amfa eduane aye nam amanipa owie no se sanse yade no aba betre nipadua mu nti no odi ahan ena di ma nipa nti won se de edi kan first stage de edi kan wanfa enam amanipa nipa ye bone so ansa mfa enam amanipa the third stage nti nam die no kra de eye de toso miensa eye de toso na ye be kan ni ma bibire ho na kotu ni ma bia nam ani yade ahodo a akofa betre nipadua bu a ati nipa enkwa na so asase so nti wo anigye na se wo fa mi hu se misika wo anigye wo nam ho a manye wa hwehosem de toso mienu ye ko Mose nwuma edi nkan etire na eye enson no emu baako ekope miensa no onyankopon ka kire eye Noah se wo na mehu ni patrini ni wo asase so enti ye ehyen anase adaka apamadaka na eden nipa be yesutie amhame no omu nyina nko adaka ni na Mose nwuma edi nkan eti ensu nchichemu ye baako kope miensa ne se onyankopon hye Moses afa Noah se onfa aboa ne hotie enson aponche bema enson aponche ba enson na omunko adaka nim aboa ne hotie bie wo wiase bia no onfa nson ko adaka nim ana aboa ne hontie no
eye fiaboa no ɔse ɔmfa mienu enko adaka nim hwɛ onyame bibia ɔde ne nhyehyɛ to na kwan so enti no yembisa ho sɛ eye dan ɛna Noa mu abrɛ so nyame enka bibie aduane bie ɛfa nam ho ɛma wɔ mo ne fɛ ɔse ɔmfa ɛnam de ɛho teɛ ɛnson ɛne de ɛho teɛ de ɛho nteɛ so mienu Onyankopɔn no sɛ wudi ni nya asɛm a wobɛdi fo ɛnu ntina yɛhwɛ Matthew chapter 24 Matthew tie eduonu na nchichemu a ɛyɛ duasa no ɔse Yesu pia wiase nipa nyinaa besu ɛkyɛse yɛbɛdi fo eti no asɛm Onyankopɔn kae ne ntiase wom ɔse nam de ho teɛ ɛnson ɛne de ho nteɛ so mienu enti no botae ne sɛ Noah time no emra ensuo enya ntoye no na boni be wiase no na onipa edidibia akwan asesa yenkɔ yembie ye chokonkon enko Matthew chapter 24 verse number 37 na menhwe asɛm a Yesu ɛkafa Noah abrɛ so no wedidie ni wonom a enam so a ɛkɔfo owiene edi brɛ won awɔ asase so Matthew chapter 24 verse number 37 to 14 or say ana to 39 or say Matthew chapter 24 verse number 37 to 14 to 40 do 39 could be jai. Okay, na said no one nano ye no Sarah so no nipa ba no ba be na said na I di insuye no mu no odidi na wonom ye gina ho was say ne ye Noah nano saa na Yesu ni maye tosu mienu ne beye mum yemfa key points bi was asem ni mu wo se wodidi wonomoi mum ayentie ni ye to asomae o ware no ma wade dikosi da a Noah hyene adaka no mu ko na won hu dikosi se nsu befa won nyina koye no sara nso na onipa ba no babe sa pepepe Noah nano wodidi wonomoi wo ware wo ma wade wa hunu hwi kopemra nsuo bepepa wo nyina di tugui enti ha no mi ehu ni se no what time na ye ka ho asem no ne enye edidie a efa na kwa so because ye nyina ehu ni se onipa edi anka na dwene nsei onipa di kwadu a na dwene nsei ba onipa ede ekodi biti se ahahan biti se wi no di wura nenum a na dwen be dey ebe sei nti no wa breso no yinya yehu se no wa time no ekwan afa so onipa ede edidi enomoye no amfa na kwa so yenko Genesis Mose wuma edi nkan eti ensia ni nchichemu aye duba akokopim dubi ensa no na yenhwe biesiye osesei Genesis chapter 6 verse 11 verse 11 to 12 osesei osi na asase asai wo Nyankopon anim won osi asase na eden asai wo Nyankopon anim ko na eniadin ahya asase so ma eniadin ahya asase so ma ko no Nyankopon hunu asase na hwe asai efise na hunam nyina asai won kwan wo asase so amen won osi ohun se hunam nipa nyina kwan asai wo nanim edidie ni onom na Yesu ka se no wa bless wodidi wonom ye no de kuko wie no wodidi na wonom e se edidie no wodidi ye no enye edidi a na nam ne kwa so no wa bless no emra abone ebe wiase na emom no ewuo susu bedi asase so no evide kokoye ne se onipa eso aboa biemu a na ode na biane woso kutire mu a na ode ye aduane woso efese bia wowo mu a na ode ye aduane woso pola mu a na ode ye aduane woso aboa huntie bia na ode ye aduane ndide kuku wi ase ne se osina hunam nyina akwan ayeden asai wo Nyankopɔn anim ana Yesu ka kire se ne ye no wana no saa ne be ye nipa ba no ni man sa osi nipa didi nipa no enti nyame hu se ekwan ofa so nipa didi enom esei na na adwene sei oto aso keka bi because say ewe ko wi ase nyame si wanu no ho kwa so ye nipa osi nipa adwene akoma no aye bone nko ada nyina edidie no onom de kofa ba no se ewe obi di kodu a ense na adwene obi numa peteshia ense na adwene
owuti no obi di wi eye aduane na odi a ese na adwene o twese ka akra wo nwene enti edidie onom eni onipa nipadua ewo twaka ewo nsunsuaso emana kwan sei emana brabo sei emana bie enyina ye de esei ewo nyamienu enti Nyankopɔn hu ye no se de bi onim sesese di akwakodu no saa ne sitie eti yenkwa Mose umedi nkan na eti eye nkono no ni nchichemu a eye enan no nchichemu a eye miensa no Genesis chapter 9 verse 3 no ni anhwe sese wa ma ebo a ehote ensonso omo de akwa adaka nim sese omo afiri adaka nim etie si fom enti akwama be no de ma nipa o sese Genesis chapter 9 verse 3 de ekeka ne ho a ewo enkwa nyina enyam aduane mede ni nyina mama mo sɛdeɛ mede nhan mu no mema mo no amen o se haso atwe pie o se esan se ode ahan mu no ebeka yedua ne hunti no se nipa nyina didi rough ene saa na te de a o se mede aboa a ye de enkwan wo mu e de ama mo se nyem aduane na yenhwe ne ye se obi wo hod mo be fa saa se bi de gina so se o so se aboa keka no ho de a ene he wuso wo mu ano wawe wuso mu a wawe Nyankopɔn onim nipa ya adwene bɔne e woni patimtintem na no no di provisions aye de e de ato ho e de yenka hu ni se Genesis nso o ma cha se yemfa aboa ho te enson ene de ho nte su mienu kwa adaka ni and se o se wa ma ye kwan so se aboa enkwa wo nu enye aduane nye de emaye ndi aboa nkwa wo nu enye aduane maye ndi a ene nyame no ohu ni se onipa be gina asem we di atete no ndi ye hwe atoa so a ma yinya ye hu ni se no wa bre so no na kane ne dama nsuo ni maye no nyame amfa na manka nipa aduane ndi onipa hye no ho na odidi num te se preko na onsa aduane mu no na odidi num eni hawo no aho ne nipa ya adwen sha se esei enti no ye toa so amanya hu se insuyi na chire no efi ne nipa kwan nyina asei nipa tini ni ho na ena nyame hu se dabi ena wo nipa we no twisu masa so abede ayi foforo yenhwe nipa a oyi no Mose wuma edi nkan etire ye edu mienu ni nchichemu ye baako ekokopi mienu no asasi su nyina asai se nyame mpese na enum asem ene na asem be de ebefum anase be yira ndo sa twisu nipa kuo bi nipa kuo be no twisu omo Genesis chapter 12 verse number 1 to 3 nipa kuo be no dika twisu no ko na Awurade ka kire Abraham say wo de fi wasase so ni wabusuamu ne woje fi ko asase a me kire wo no so na meya wo oman kese na mehira wo na mama wudin aye kese na waye inshira na mehia won a wo hia wo na won a wodome won no medome won na wo mu na obehira asase so musuako nyina amen amen o so si mumu oyi hwan Abraham se wo ene wasefo eni mumu eni mehire nipa wiase nyina ewiase na sei edi onyame atwusu ede oman eni ekuo bi a opese srena no ode ne nsem ede mawon yensan kwe Isaiah chapter 2 no verse number 3 and 2 no ni enkenkan ho asem bi a ayede enso ode mae ewia ne esa so ko Zechariah chapter 8 verse 23 Isaiah chapter 2 verse 2 and 3 ni enti asem na okazi o se wotwusu oman bi ti se Abraham na sefo ene obehire nyina enti no owo nhihye a ode bema Abraham ene na kwan a onyame pese ofaso on pese ebinti no osi on firi na busuam enko aye asase ode ma no na onya kwan etreni ni ye Genesis Mose wuma edin kan eti eye edu no Isaiah chapter 2 no verse number 2 and 3 no also say Isaiah chapter 2 verse number 2 and 3 na aidi eche no mu no Awurade fie people no betim ho ataa mepo atifin na wama no asene nkoko nyina na amanaman nyina asene yu aba ho na aman pi beko akoka se momrama yenko Awurade people so enko Yakob nyankopon fie na onche yen na akwan na yen nante na tempon so na Zion osi na Zion na Zion na mra be fifiri
na Awurade asɛm afi Jerusalem. Amen. Oh say okache Abraham say wo mehiraw na mafa so ayde ehira man nyina. Azazo so am yate asese wo so obema Israel so. Na Israel ye be pokese aya kunkune ho ana man nyina wo wiase nyina bepu ayde akọ. Yes. Ngoma yentie asem oka ne se on kase ye na amanaman na ye kọ ho no ye yemfa ye pen ye hyehyɛ nko. Dabi ɔse onu Nyankopɔn be kyerɛ wɔn wakwan. Ene na asem ene ne nkyerɛkyerɛ ene ne mmra. No de onipa ebedi so. Yes. Onya nipa ene ye nhyehyɛ ma Nyankopɔn nyame na ye nhyehyɛ ma nipa. Enti ha no ma ye hu plain se yenko Zakaria 8:23 no. So ndo ma ye hu ni plain se Onyankopɔn no wase choose ɔman Israel. Eno de nhyehyɛ ya ama wo mo. Enti nhyehyɛ na ɔde ma wo no ene ye hu ni se wo nipa bi a ya foreigner bi a wo bewuram bia no. Ese nhyehyɛ ɔde ma wo usu di so. O Zakaria chapter 8 verse number 23 no say Sasa for Awurade sini ko nanumu na merema du a ofiri amanaman kasa nyinaa mu beso so yuda ni baako atade mu anu mu akase ye ne mu beko na yate se Onyankopɔn ne mu na etie. Amen. Amen. Asem ni nyina no ewiasi na afom ene wo twusu saa nipakuo yi ene saa oman yi nti obi apege ni ti a wo se no tumi bi ewo ho a ewo so ede okọ na otimi ekọ ekodi ne nhyehyeye so nti ha no atwe adwen gina so se oman ne kura eseye a ono yesuyi na chi no onyame sa twusu Abraham na sefo no se ode ne nhyehyeye ne nkyerɛkyerɛ de mmra ende ma won se emmo oman ne eho ban minua ya mpese metwe adwen nyina gina so se edidie ni onom ewo susuaso ewo nipa so na adwene na koma ene ne nyamesom so Nyankopɔn kasa kwa oni bo nipa ntam di free Genesis no wa mo time nhyehyɛ ode ma wo mo na edidie ni onom ene enam enka nyame hyehyɛ ho ode ma nipa nsuyi na kiri no ene nipa de nyame ye hyehyɛ pa ma wo mo nti ye nhwɛ hyehyɛ pa Onyankopɔn edi ma Abraham ene nasefo enumu ene koyi Moses na otwetwem ye kenka sa de ntimi mpese be sa sisu bi oyi owie no eye Moses efri Abraham mu ene pie nti ofri ne mu pie no nhyehyɛ ode mo Deuteronomy chapter 14 verse 1 and Leviticus chapter 14 verse 1 going no 11 on my yeti ase se Moses nhyehyɛ ode mo se edidie na onom no ode enam de ye we ene de ye nwe bugo nyame nim se nsuyi ne toye no asase ni nyina abesei emmo nyina bewu enti no ma Noah ede emmoa ho tie ensonson koi ene de ho tie mienu suru adaka nim nti omo ene ba asase so ebetena ase de etimi nyini emomo asetre nti owie no ka kire Moses se dia Israelfo na onyame afa won oman nipakuo sununko oman kronkron na opeso ode ne ye ne dia na ofa won so ehia oman no ne nhyehyɛ nie wose enam no de yedie eni de yendie wose enam de yedie no ebi abrechie ebi odwan otwen ebi otwen ebi nantwie ebi akonfem dabu ya nwo minu ya dabu enya aduane a eso kristoni a open kwa no wode kanwa no wode wunyata me mpesa breniti ni oki points bi o bible mu a enne nipa dia ye fenso de wo ho atoso a omu go to Paul edumu asem no na dia atwitwa Moses asem na to atwe ni baabi enne ebe bobɔ saa nyama ni nyina enti no ye nyabre ye nkenka ho nyina obekere nam nye hyehyɛ ya ode ma nipa first nyame hu se enka ne hyehyɛ ho kra se eye jata bekɔ akɔkye owuo no wawe no na wohuna mane wo jata nsa no anse na aye aduane aman enka nyame hyehyɛ ho bɔne na kɔfa saa de ne ba nti bi nwa krisoni se wunya nam na wo we a emane nye wanika na de ma ne kokoko ba ne saa ne se emre oni pasha asese didi enom rough oso aboa mu a no wawe oso kitire mu a no wawe oso lepocheni mu a no wawe oso chese rough no ene Nyankopɔn si dabi ahana me di be manipa no asi wondie se na okae ewo Genesis chapter 9 verse 3 ne se odi ahan no e ma nipa no o se onipa ebepo no akwa wi aboa de a ene mepe aboa na o wi ahan no
na masa so de amam se enye aduane emam enti no kofa aboa de ho tie enti aponche owe nsensan owe ahama enti wo so kowe aponche na ahama na nyame nim se ka bebo pom di na wudwane afiri ho no wo kowe aponche na ahama na ono wawe na onu wadi kayi na ho de kakra ni afiri mu no enti the second one na aguru abo ni mogya mu no na wo so wokoku no na so wawe no na so nya the second one no na minua ademu no wo ho a adenti ni adwen nkọ ademu no so ne nkọ we aha ni straight anase emfa aha ni nya aduane ne ye betwa ma aponche ne ba wu bewie ne wo yiri die afiri mu anse na ekwa koku aponche na de edie minua enam die enye nyame hyehyeye hwe enam kwa wo hwe according to ho a omo ye nhwemu no kra o se enam ni ema protein but open the most highest protein pa onipa benya e aha ema mu edina aboa no ekokọ we aha no ndo we aha ni wie a ansa na aye emoja abo aboa ni mu na aboa ni de enyini enti wo zo kọ we a na kesa ase eye aha na eye de na ho de na kese ka wunya na original no wo nya ne half dugo aboa ni yini de afirim ana wo so akwachi aboa no waku no na ansa na wo so anya wudi afirim enti ne enka onyame enhyehyɛ ho enti ye kenka ho ma ehu ni se anam ni we ni die eni wo die yendie yanto aso enti se no ye firi Abraham so saa ani aba Moses so saa ense se ya tie si apamfo frem se kinkan ɛhɔ na ye ahoho na ye firi chichi ni benche no na Abraham manamai ni mu no na empo no kane no abire ni nti wodi nyabira yenkinkan Moses nwuma etoso 9 ni gichi mu a eye edu enan no ekwaade nto aso no se amanama ni nyame mfa ye nya hwio aboa no kura na ni wowuo no kura no ka che Israelfo so mo nkoton ma amanama mufo no mfa ye nya bini ni ta bigwa ni mfa asem nya hwe na wunya kwa na mu Yesu so ebebe wure mu a efe ye ni eba ba hyehyɛ dia Nyankopɔn nam ne difo so aye de ato afa didie ni onom enti ye hwe yenko Galatians chapter 3 verse 29 no sisi ya tiesi apamfu from ne enti asema de o ma yehunu ye Yesu na chidifo no bebi odi ebekwa akowura Yesu abeti e group say ye different from Judafo na na enti ye hwe Galatians chapter 3 verse number 29 no asema o kafa yen apamfu from som Yesu achidifo o sesei ase na asemo ye Kristo dia a ene na mo ye Abraham asefo yes na mo na mbɔhyɛ no so ye edidifo amen o se haso me yate asese se enam ye gi Yesu Kristo didi a na nam Kristo so amya ba beka Yudafo no ho enti ye ba beka Yudafo no ho dia enhyehyɛ na ye de ma wo mo no eno abi na atwa se ye de ye di so eni kwase ye kofa nhyehyɛ bia eno di ye hwɛ Mose mo time no nhyehyɛ odi mo se die odi Deuteronomy Leviticus no enti no ye ko Ezekiel chapter 4 na verse 14 no asemo Ezekiel no okai ni se efiri mi mo frase aboa ede ne hontie ene aboa anyanko aboa ache no na ni mogya enhwie ngu fom no ebi nyede enka amano da osi bi nka na no da Moses mo time no enti Yesu so no ni wo na chire no yan wi asema enusu esiye Acts chapter 10 verse 14 ho de be kenkan wo de isa sisi egi Yesu dia na ya ba be ye de Abraham asidi ye bedi Abraham hyehyɛ Onyankopɔn de ma na asefo no so ye bedi so ye ni hyehyɛ fufuru bia na ewie a na efi yakɔ quotation enne onipa ade ka ade bia ne hu nsraban na empo no ye de ho to so yen kenkan oye Acts chapter 10 verse 14 trone de mayen say Yesu ni wo nachi o mo ba be enam Abraham so enam Yesu no ma be Abraham asini no yenti asema ekọ so o sesei na Petro say there be da Erade if we say me ni bibi a wochi anase ehontie da amen Yesu echi Yesu ni wo nachi a wo wu kọ no wo mo a omo ni Yesu nanti say 3.5 is more than 3.5 years ni wo nachi no a no kokoro ba wo mo so no a wo bom pa ma soro ewo so ye ama wo kokoro de e ba wo nso no adenti na echi wade nam no ho a omo mo pa emu so ma ne nyere enda ne nkwa nam aye wie o si da bi da
wonya breaking kaya 10 chapter 10 and 11 na or say o ma yinhu ni say ni wiase emu ahunti nyina bebe gu Moses ni ame na ka to bo Moses ni ma akoma so na kumdi anka die biem Peter o se so na kumdi anka die biem Peter say fi me mo frase enama ye de no ehuntie ene de abo ache no ne watiti ni mu na aka ni sini ne wakọ akodi akoye aduane odi se bi nka na no da mini ejidi ni Kristo ni wo Yesu na chi Yesu so emma ye no yenti di Ezekiel kan Ezekiel se fi ni mo frase no enama hotie bi nka na no da Yesu ni wo na chi no a Yesu kọ no eye Peter so se enama hotie bi nka ma no da minua jidi ni ya hwensima yibe kotunse be tu eboas ne ya tisim kakaka ena ni wo ni kwa echi no enum na wo sa atro Acts chapter 15 no verse 20 to 21 no enu so ma hete asese Paul baka ni nuanom eye gidifo no ho no a ofiri amra mamu baaye no ene amra mamu fo no mo ba be giedie na no mo didi number sabasa no ena Peter eni na suafo no mo nyina atro lete ede share Paul ensem se Fako na ko kachira mana mafo na omadane omo ho abagidie mu se omo ntwe omo ho firi achiwade nam aboa yenhwie ni moja nwuo omo ntwe omo ho nye de emfiri ho minua wo se matome bo ase be the point step by step se be ye obo hu ni se achiwade nam nka ogidi ye duane ho hwe wiase ade ba ko ehu pa woni pa system ehu eka nipadua na esese woni pa duane tibia die di kan se obi di ne ho ma adwamammo eye boni a eka nipadua ne direct ntie wonsunsu asoso direct o nipadua nso esese o nipadua nso so entibia die tosu mienu se wodi aduane a enye edi wura nipadua mu no eno so esese o nipadua ne tibia na dwene na abrabo ni suban ne bibia no esesa no eti minu agidi ni anase minu a wutie me enam na ehye wanu mu a kama nye ware ho semma yembisa ya ho awo me amte no wa wutie mi se broni wawu atale eni atale a broni mfan kan ne wede no ni mienu gu ade he na the best yinga enim se munu na broni mfan kan ni nipadua no ene the best enti no yenwu ne se enam kura no eya ade a eno na ye de toso miensa ase na nyame manipa kwamase yenwe na edika opa aduane akanyankopon ahye da ano an special wo de yenwo aduane nyame ano an special ni emu de hina wudi edi susu anso bebe ni aduane ye die ya nyame ma ye kwan efa nam die no ana akofa susu anso bebe dia be ni bibia die di kan ye hwe ba ko ye hwe yade a ewo enam a ede ba ene because ho na ati bi mpani sem se yesi obi akodi kodu enti ede yale oye na bia ba me yeso ano enso ho na ati bi da ebi ni ho but enam die be kan nipa ho no de edi kan yare aba ehini chese ekum nipa dodo na de edi kan be fru yem hwe be fru o haw ni susu aso edi bre nipa ye be fru efri kwadu mu befru efru anka mu befru mu efri efa se bi ahan mu befru efri intakrabo mu aboa oyede no owo ntakra emu na oyede sa yaro ni firi bai enam na me kire bebi efri ni susaso ni twan efa so ati onipa nkwan na so de to so mienu yare esaso ba se efri bi ti se swine flu prekomu okay kan Leviticus chapter even at 14 to 43 na o se preko ye achiwade o se emponi funu kura nya de ensom na preko no o ye scavenger ya ka aye aboa oyi fi efiri potemu na aboa oyi fi efiri potemu no imagine na wu nipa wakọ akokun na de atudwa maso na wudi Yesu no do nipa ye kenka Yesu si ensa enya adwuma no endidi de tosu biem Yesu ami enwu se ose mia soso kwadwefo so enti adwuma no o ma ye nansia se emfanya adwuma se be ya ye nya kwadwero ne ensa be koya no esu Yesu ba ye no emra oba sasi so obeye nipa mia wuwo na no ni esuafo ne nam no ade ba ko esi ehuni efa di su afirim ne se de di kan emra
bɛrima na huhumfi ahyɛ ne ma na wabɔ dam no dɔm yɛase yɛyi wɔda kuro no kɔ atie baabi a na amene ne su ahyehye wayɛ wad na nsu kakraka yesu bɔ pene ɔne asuafo bɔ pene no ɔhwɛ ɛyɛ aberanteɛ ne din ɛna ɔhwɛ no hu sɛ biribi ɛhante ɛyɛ de aberanteɛ no enti deɛ di kaa ne sɛ oyi huhumfi ne ɛwɔ aberanteɛ no a ɛhante no ɛkɔkɔhyɛ mprɛko mu adeɛ wei adesua wɔ ho onyame ma yɛate aseɛ sɛ preko ɛnyɛ adwuma a wɔsɛ nipa yɛ preko yɛ fiaboa nti huhumfi na ɛtena preko mu huhumfi no ɛtena ade fi mu ɛna preko so yɛ fiaboa akyiwadeɛ nti ne yesu no tutu ɛyɛ huhumfi no ka yesu ɔtumi obɛtumi kɔ aka kyerɛ huhumfi sɛ ɛnkɔ wɔabrɛ nkɔtena preko no mu straight so anyɛ ne saa but owie no ka kyerɛ sɛ nkɔ preko no owie ne pia preko no nyinaa yɛ dɛ ɛkɔgu upu no mu ɔpɛ sɛ kyerɛ sɛ wo nipa a me nyame abɔ me suba so no me nsɛ so no preko ɛnyɛ aboa wɔ sɛ yɛ adwuma a wonyɛn ɛyɛ fie aboa wɔwuo kura ne nipadua mfa ne nsa nka ɛna ɔte ase na ɔde bɛyɛ adwuma ɔte ase na ɔde bɛyɛ dinam yɛ dɛ ɛdie na kyerɛ sɛ yɛsɛ hu ne sɛ me nua sɛ ɔpɛ nkwa ne ahoɔden a nke ebi nya ɛyɛ nwi ɛnam a ɛho teɛ na me dede bia ka me mpaebɔ ne sɛ wobɛkum trɔmo na wogya sasaduro deɛ ade de wonya no mfa ne nante sɛm kɔ nante kwae ase sɛ wobɛkɔ akɔwe nam na ho implications bebree na ne gya nam na onye firi na kodi wanka no wa ni kodu no wa hamai die hu ne sɛ preko no yade ahodoɔ ɛwɔ no hwɛ preko oyɛ dangerous sɛ muhu preko ne ban ne ntibia da preko ne wedeɛ no wɔwɔ kora ntimi mfa ne senka wɔwɔ betimi aka aboa bia ma ne wo atoan but ohu preko anu aso mirika mutu wo so de ayɛ aduane edi wɔwɔ kora wɔ bro kora aduane preko ɔdasani anyame abo se nsuba sensa so wɔkunu wo de ayɛ aduane kora yɛ de wo sɛ bi aka ho ne enim susu aso ɔde ba ɔse soan furu ɛna achi atese ɛwɔ asase so ye wie susu na ɛyɛ de ibora asa ba pii so ibora ɛwɔ kwadu mu ibora ɛwɔ anka mu ibora ɛwɔ ɛfase pɛ mu ibora ni ɛyɛ de bɔdie mu ibora ni bayire mu ibora ni banchi mu ibora aboa be ne hu ɛde ne hu firim ɛyɛ aboa yɛ de hu ibora firim ba minua yidini ɛkie na ye ma enamo a ɛnke sɛ mebi ho kwa na atam so mewere asa aho aduane a wudi a na hoɔde no aboa ne di ka fa ne de na ansa ye to sumie no wafa na na di nipa wo nkɔ dare tutu ahan no na wunya wa hoɔde na wunkɔti yade ahodo nwe gidini enti ye hu ne sɛ enam no ye wɔde awie ɛne de ayɛ awie yakotu yesu abrɛ so ɛne nachi ɛne yesu nya mmewu yɛ no ɛhyehyɛ anyame de mom ɛsɛ obia nam enam kane no kwa na nka nipa dua no ho ɛna nipa so obedidi anomrɔfrɔ ɛne ame se nya hwe ɛne am didi ɛho tie na de bɛma wo according to Deuteronomy chapter 14 and Leviticus chapter 11 and to wie na suafo nso ebe ba yesu akyi nso ma yɛte asɛ sampa ɔmo so bedi nhyehyɛ na aso agidifo so ɔmo yɛ mamamufo nso ɔmo ba so so no yɛse ɔmo ntwi ɔmo ho mfiri ho ne fe ba ne sɛn ɛna yɛ ganafo yɛ agidifo ɛnɛ yɛ ba sɛsi yɛ pɛsɛ yɛ ti bididi num biai na yesu ma yɛ ho kwan nti ha de esi ehu ne sɛ asembisa ɛde ɛwɔ ho ayi benya brɛ ne atesem ɛde ɛnkakrakra ba akonie Timothy huma di nkan eti nan ne nkyihyɛ mu ɛyɛ baako ɛkɔpem enum no ahana wɔna ɛpɛsɛ didi num rɔfrɔf no na otimi kotu bab no tu dia nyame nam mfitiase nhyɛ ɔde ma nipa odidie mu no one nsuyi n'akyi no nhyɛ ɔde ma yɛn Abraham asefo nhyɛ ɔde ma yɛn ne ɛde ɔpɛsɛ ɔmu tu ne nyine de tugu ɛnam di kaka sɛ obi edidi edura ni nipadua nkogu onyankopɔn nipadua mu obi didi num rɔfrɔf a enye nyame nipadua mu na kogu wu nipa na didi num rɔfrɔf wu na obenya sunsun aso ba nyame na ɔse wanfa nipa ankame nipa a wɔnam ten so no ɛna ɔyɛ saa nhyehyɛ ewe edi tu nipadua ho nipadua yɛwɔ nhyehyɛ de nipadua ho yɛ mpomde ho ɛna yɛwɔ nhyehyɛ a ɛnso no ɛda empo no ye ni ye nua ne nyankopɔn ntem enti sa na ɔde ma ɛkɔ ɛma yɛ Timothy mu adi nkati na nhyehyɛ mu ɛyɛ ba akokɔpem no ɔse na honhom ne kan fefe sɛ kɔ na a edi akyi no mu ebinim bɛfa nada honhom ne ahomɔne nkyɛkyɛ ho atwe wɔn ho afiri didie no
atorofo nkontompo inti wona won ahonim awuo osi awade ho kwan kase wontua won ho nuane a onyankopɔn bɔ se agidifo ne won a won hunu no kura emfa aseda ni bi no yemfa ngina ho a o se echi hon kunkuru no aka ni pefe hon kunkuru no na Mose muso onam Genesis Noah mo ne Adam mo eye hyehyɛ ne do to ho no o si echire na Yesu ni wo na chikura kɔ no atu se Paul mo time no mbesi so no o si eba ye abresu no o si ebi ebe fa nada honhom so me ntoa so nkyire quotation by key points bi na wo na mi fa o si obehye wo ho ese empo no wontua wo ho awu aduane a agidifo ehunu no kre na empo ye wontua wo ho agidifo ehu repeat sa point ma what say o si osi awade ho kwan kase wontua wo ho nuane a onyankopɔn bɔ se agidifo ne won a wo hunu no kre emfa aseda ni bi yes wo wuti ha no se akire na mu na da ho me bewura nipa mu se nipa no ebetua no ho se won ware de to so mienu no eye wona ehu no kura ni aduane onyankopɔn de ama ye se emfa asedanje no ebetua ho kwan wo ho na kwahye na mibisa one se wona ehu no kura ni ohu no kura ni wai wo hu no kura no awo twa kunkun mo nyame kire wo die ni enti die ye die no ane wona ehu no saa no kura no atwa se wo kodi a wo di aseda ye de edi ma nyankopɔn na wudie na mibisa wo se me maba wo fie na se maba besraw na wade da ho na se mfitiye no mafa mi nua babu obepa baka ne sei o ka se me nipa kronfo enti ade nyame emfa ma wo no untimi mfa wo nsanka dia ode ama ye no enne wa kire se weye ndi we meye ni enti se enya aduane no ne nyame asem makwan menya biti se aponche anase menya biti se fruit na se media ade wo se me ya ne se medi aseda ma onyankopɔn enti emfa de no ade a yemfa ma ye ho asem kra we na sa ankofu kro no se ye no ye ni da ho ene ye hunu a ke be hu nkofu kro asem because ogidi ni bie ni ho a otua no ho awade ana asum be ni tua ho awade ye ni tua se ye nua no Roma fo kro ya no ene se sa obe ye fada de wuntimi nware minua enti na se ohunu bebi asem point by point edi free ba enti wenu me hu ni se o ma tie se ye a wa kire Deuteronomy chapter 14 and Leviticus 11 ani emponu Moses ni Genesis nyama wa ma ho kwase ye nie no ani ye nsaka ni ye di a ye di aseda edi enti ekire na mu o mu hu se bi mbefa na ada ho no wasi wo ho kwan awa awade ho na emponu wotua ho onuane a no onyankopɔn se yemfa aseda ene wona ehu no kware yemfa aseda bibie nti we no emfa die wutimi edidi nom bia ene ni twaka Kristo ni bie ni wa esese obedi sofo a ese o no usi hu kwase wo nware Kristo ni bia eba nyamsumu a ohun kwase etimi ware Paul kra kai awo korintofo nwuma edi ka tinso na osese ni party wona bo hu se wo hu eyira wa ye ware na ye free etino o me yete se obia opeso nyamsu o lances so otimi wa sa ankofo ne tu ho awade edi wona bible no nam hunkunkun so edi tuamfo wo ho ba ko biem ne ana omko ye ko hinta akire ni Colossians 2:16 and 17 no eho eye onipa a opeso odidi nom eni kwan bia no de bon ho asafo hen se Paul se yetimi didi nom bia no aha ana osaso de ne bon ho asafo ne Colossians 2:16 and 17 no enso de mayen say ne ehwe asema okan wo ho wose say Colossians 2:16 17 no 2:16 17 wose enti mumma obi mmum aten aduane ana anonne yeah wose mumma obi emu aten awo aduane ana se anonne so okan ni mienu meboa ndi yemfa asem free mumra so se onipa se wo no anonne a emu obi meha wadwe kra se no edie a wunumi ubedifo nyame anim so ame ate se utimi num bibia ananye sa na wo ho ana utimi su edi bibia ananye sa na wo ho good ndie hu ni se adentina se obi elko sisa wi
na se wi no oye odigu chance no ono anase wo wi a police force ano ade ntia so si mo bi mu aten nka sa nipa no ye free so unti aha eso hu sa asem foforo kra na wo ka o si ano ne good o si mo bi mu aten wo ho ade nti na obi ko fa application na bia di si na ano a na yi nyina ehu ni so edi bon ye ni let's say you different thing eya asem foforo kra na wo ka na de to aso maye ko ana afahye good won so di bi ato aso o si ana afahye ko ana osane foforo ko ana homena fam ko na eyenoma a ebeba no sunsum nko ara ya na nipadua no ye Kristo dia momo obi ma nkunimbo no momo ti o ye pikidie fisa asemu nyina ne se nipa dodo na kotu sa Kolose 2:16 and 17 ne se osi mo obi mu aten awadidie anase onom ho de bi da sa ne mo ye obobosu ni nyina no na Yesu enya emmewu ye no eniema no mo de bobo afode ewo ho no eho asem na na oka wa ha no na enam a no mo de bo afode hwe onyankopɔ kra me yeti asese nem a no mo de bo afode na enye echiwade na mu wo de kɔ Mose hu adi nkan eti eye nwotwe ni njichemu a eye empo no eye eduono no Genesis chapter 18 verse 20 ni anhwe ade onyame makache Noah se onfa ma afode Genesis chapter 8:20 no osese na Noah si afolibuchia ma Erade na ofa ntoteboa a won ho tie nyina mu bi nnioma a won ho tie nyina mu bi de won bebobo ohia afode wo buchia no so amen so si abokura hotie no ene nyame ema Noah de bo afode sa pepepe ena okinka Deuteronomy ni Leviticus numbers ni nyina emmoa no de bo afode ni nyina de omhotie enti Kolose 2:16 no aha me sha twe ya adwen die gina so no se na ye emmoa ene afahye nandodo ene home nandodo a na ewo bra na omde bo afode Yesu nya mewu ye no ana o se Yesu aba bewu a sa nyemo wani nya na e de beba ho sunsum nti ema obi mu ate wo ho se hey Yesu aba bewu konti chinchina e wo so e de no odi sa afahye no e se chinchina e se otimi dim sa anone ene sa empo no eye osane foforo de bida enti mi nua gidi na ni twa kanye didie ni ono masem kra se echiwade no e ma ye ho kwa se yetimi di enam enyina bi de bida edi nyame e di ehye e di atum ba ko biam suni yenko Mark chapter 7 no 1 to 21 enso ba ko bi yeta ko tu Yesu enu masem de kasem enso Yesu ni wu achi no na Paul Peter ka se enam de ho tie ene ade ho ntie bi nka ma no da esuenti asma nipa ni kotu awo Yesu enu masem awo Mark chapter 7 verse 1 to 23 no sese na Farisifo ne atwerefo no mum binum a ofi Jerusalem babishia ne nchen na ohunu na suafo bi se wode ensafin ko ene se ensa a wa hohoro ridi pa no ti o sie nyina ho se awa monam bi adi wa ha o se eno kwa Yesu ka se ye o matete sem eno omde ye de ese nyame asem ti wo omu free de abonti ba na no omu nya pa no na kom de omu bubu adi ena efasifo atwa ne ho acha no ebo Yesu ko de ohu achirifo no omu nsa no ese ko mu horo ye amane ne hye na da ho no omu ahoro kra na omu so pa ne mu die ko na Farisifo ni Judafo nyina se wa anhoro won se yi a wonidi efise okura impenifo atetesemu na se wofiri edwase ba na wa anhoro won ho a wonidi na nyoma pii keka ho a wogye se obekuta mu inkuruwa ne osi inkuruwa ne mpodo ne kobre mfrafra asem ne namuhu ohoro ana Farisifo ne atwerefo no bisa no se adenti na wosuafo nuni impenifo atetesem so na wode nsafin adidi na obuase won se edisa Isaiah shemu nyaatwomfo ho nkom se de watwere se omayi di won ano na edimini na won akoma mu de atwe afri me hokọ achichiri na wosore mekwa na wokyerekye nsem a nipa ahyehye na moja Onyankopon ahyede kura nipa atetesemu ohun asebi tofa bo nyina no yese eho no enti no omaye ti ase se ye to aso kwa obama ya kan se bebre ona ebredi enti no o se
mra mpo no oka sa asem no o ma tie se na eye pa no ho asem na o mo ka ena o che se di se aza shem hu nkom se mo ye nyaatwomfo ya na oman edi manu edi wano fafa ena di mini batma kuma de atwe afiri mu kwa chichi na mo kyerɛkyerɛ ensem a nipa ahyehye egya onyame ahyede de to nti ha no na o maye ase nhihye bi ato ho se ufiri abonti bai na nse na wonsa beso ibia mu je so ohoro wonsa ne ade nyina nti esuafo no anhoro mo nse omkodi pan no hey afari nti ni sa na te de a ede no efe no ede omato ede emra egyanom ede ehye nti yeto aso a omate asese de ewura nipa mu no nye ne gu nipa mu na emum de efiri nipa mu ba no de omate asese onipa mu na okase ede ewura nipa mu ni hu fi no omate asese wo de to aso kenkan ko enkro ngotwe ko no enkro ko say na wo say on say mu fanya sakwan so po nyankopon ahyede se de ebeye na mu bedi mu atetesem so na Mosika say di woja no wonani ene de woka agyan ana enam enam bre ni ntio se ye hwe kwan nyame de ma opese o che se enka nyame ne nhihye ho na yenkwe Isaiah chapter 66 no verse 15 and 17 ni enhwe atemu ho nkomhya ye hye ede to ho efa edidie eni de ye nie wedie eye ada Yesu nyankopon ebebu nipa ten e wa asase so no ye hwe nsem o kafiri o osesai Isaiah chapter 66 verse number eye 15 to 17 osesai na hwe erade di ojane ntiase nam ayete se ehum beba we te se we no eye nkomhya esi anase ensi enkomhye we na ade ya hye no esi atwam anase ensi ensi efi na ebeba to asomai de abufuhie abetua de bufo so ka ko na ode jaframa a eye ntiatea na oja na erade de bebu aten na ode afena ne honam nyina adi na wose ode afena ne honam nyina adi na wona erade behwire won mu bedoso ko 17 wona wote won ho dwa won ho ko nkromu ko intrum yeah na wodi obakofo a wodi imfimfim akiri na wodi prakunam ne achiwade ne nkura no obenum awiesa erade asemni amen amen wose wona wodi dia imprako ene dia nkura no ene dia achiwade no omunyina bebom wa atemmu mu onwe yenkomhya ewo ho yenkenkae the book twato kra no our Bible edisem eti edu enwotwe ni chemu emie no wo se wotwe ya adwe gina so se Isaiah chapter 66 no verse 15 to 17 no wo se Yesu di oja ene mfama ene bede be se ni manyina very good the tosu biem no ekode wie no ma ate ase wona edi echiwade nam ni wo wi prako nam ni wo wi nkura ka nkura nkusie ne nasefo mo ne ade mu nyina ya kura nua pani so akrati atwaboa mu nyina bo ka di anya aboa na mi kura mi dwen kura hu ni se Deuteronomy chapter 14 emoa o se yemfa manipa ndoso che eche se ba kukura anka we no se wona di achiwade nyam nyina mbobbo mu ayede nyame so ba dwire o mu nyina ade agu baabi wona edi prako nam ani achiwade no we sa temu o temu emayo and the episode says I say we na ya hye ho komato ho no ebe ye tra na Yesu on fa gya na bi ba bebu aten ana atemisa and Yesu hu yi se o Kristo ni bia wudi achiwade na ma Bible na ma ya camp to open say odija na be hye ko edisem eti eye enwotwe edu nwotwe nchemu eye mienu no osesei osi na odeni a emuye den tiamu sei wahwe ase babe kese no ahwe ase ko na adane ahombone tenabre ko ne ahomfi nyina ateye ne noma a oyefin na wochi wonyina ateye amen amen osi Babylon kese na ahwe ase na ye ahomfi ene de achiwade ede tibia ene abo ohuntie nyina ho na eguse kika omunyina ede egu ekuro nachi etimínua ebere ni nti me ntoa so bebire yese asopa ene ede open nkwa no enche asemte dia open nkwa no otoa so ede ehwe ni nkwa je kira kwan nti onua fa ye hye nyame nsa ye bere na so kom bompa